Abusiafo yabeba obibiara kwa ba edi aba Command TV ne Command Radio biem. Okuapehene yewura Oseadeeyo kansa bria na so wo apem Oseadeeyo Kwasi Akuffo aproba ode ba Gyase mu ha no yerewia ne sa enti ubohu se enche na yewura Oseadeeyo Okuapehene ene ne mpehene asi na nanom asofo abompa ya pai se okwan mu da ho se yewura betimi akọ yawie yebepese ye ne the chief of staff for Okuapehene chief of staff lawyer Adiobo ebema yen ne closing remark an account of the esini nyina no yehu se niam bia ankoye niam bia akoye yang de yebeka se adesua ma yen na won so wobeka hoden chief yemakọ abade ba Command TV mijo so Okuapehene aba pro ewo Gyase yo ene aprobo no sronko se na medi kankan anopanim no de hwe se na oman nyina esomutwe na wona bogwa data de ejeyen nwa Kwasi Akuffo Okuapehene Kwasi Akuffo to so ebisa akwaba aba Gyase mu no kware ne yese aseda eka Yehowa na utie oman yene so na no asema ode tugwa na jese na niso ade e na ode tugwa se na no pamedi kankan no osere nkabo ma Okuapehene osere se ne manfo benya school education papa wo benya mpobode so papa na fe so won asenya won sa no nyuma na fe na twato kura no osere ma nkabo ma Okuapehene nyina se wo mo de se wo beka bom na yede nkabo mu ayin Okuapehene ma Okuapehene so afa ne ntamapa efra yada say lawyer Adiobo the chief of staff and my yewura Okuapehene na yehu say Okuapehene as former orekra ne manfo na ordinary na proba ode ba Okuapehene mu ha na se Gyase mu ha no ode na probo ni nyina aba na awie eti yewura nana osim kwatia oye man Gyase ewura ono so as form na yehu ne say they would exchange pleasantries. Obroni say am say wobedin kra they would exchange pleasantries. Wobedin kra achiamefo edianim they would exchange pleasantries. Yehu say yewura Oseadeeyo eyi eka ne ho benkumhene nana Oseadeeyo okọ benkumhene nana Oseadeeyo okọ eka ne ho efo yewura oten kranche enso eka ne ho oten kranche enso eka ne ho ono ejemu ma adontenhene benkum enso eye nana Oseadeeyo okọ ono na ogina mu ede ma benkumfo efo enso yakonifa eye nana opesa kunadu ena ejinemu edema nifafo nana opesa kunadu eti nia yehu wa hai iprepre jumadini nyina abana awie jumadini nyina abana awie Oseadeeyo at esifo woroko na mo ne wafa ye man osim kwatia eriko akochia no adanase se obai na watimi adenishra abrano Obroni say they are going to exchange pleasantries. They are exchanging pleasantries. Eti oye man esi former oreko na wakwakochia niwura oye man esi former akwakochia niwura Oseadeeyo Kwasi Akuffo eni yehu se achiamefo edianim erichia yenwura adanase yadanase ebimrabiem o so one time sra won na ohu senia wo hote eti yewura oye man osim kwatia ena wadu honoma one niwura eredi nkomo hona wonga dinkra na wongako Okuapehene ni yehu chese Okuapehene tiase ni yehu chese Okuapehene tiase ye ni yehu chese Okuapehene maza untwabia kowachi ni yehu chese Okuapehene tiase ewo Gyase mu ha
Eri Di Juma. Oye man osim kwetia na ono so ne dom to sante ede akono. Yeah.